Abi na so tomfo ye bompa so wani monyam. Ewade onkonfo na ahia seyie. Eda ayeye ani monyam kase e mawo. Wona wagye na ade wofre konkon afre. Umuni yati anse ye ne keka ye wangansa. Wona oma adom ani tumi angansa sabo ewade ye so wani monyam. Ewade wona waye konkon ewa abrabom. Eda wase bebre wade Yesu Kristo. Na ye ahia seyie. Wade ya sankamu ye nkyerɛkyerɛ ye bibia mu. Ewade ni nyina fi wangansa. Obeda ho adi akyerɛ nkɔfo awawie bre mu. Na wade pa ye ho atimi ayɛten. Na yɛtimi agyina na so atimi abɔbra pa ahyɛ ni monyam. Amna wo pie ni monyam yan kasa nso wade pa ko so atrɛtrɛ nkɔfo. Na wade pa sɛ de waka no. Wo so obi ɔba nkyɛn wo ntrentre da biara da. Yɛhyia sɛ ibetie wɔn nsɛmpa. Na me ba yi wo de kyerɛ wa asɛmpa yi mu. Ɛna wase bebre wɔ ɛna wade Yesu din mu. Amen. Hallelujah. Yɛda Onyankopɔn ase. Yɛdi ka amobɔne mebe so sɛ medi ka no mɔka yɛ no a Awurade a ɔba no kwan yɛ bɛfa so a yɛbɛakɔhyia no kwae ɛne ɛnɛma bi a ɛnam so bɛhu sɛ ebi a Awurade wɔba nkasa ne nyinaa adeɛ a ɛhia yie na yɛne a yɛkɔhyia Awurade no nso ahosi yɛde ahoteɛ ɛne kronkron ɛne brapa ɛne kɔhyia Awurade ɛne ɛba sɛ yɛkasa bi aka fa sons of God ho science of God and everything any more ekasa nyame emma ya pa nyame nkyɛn akɔ heaven ya basi yakro ya basi ani Awurade na tena ya basi ya bɛkɔ da o sɛ yie mu ankasa ya de eniema transam na eniema Onyankopɔn atwerɛ ɛwɔ Bible mu nyinaa no ya de ni nyinaa di ankasa ya de eniema ɛbɛ nyinaa di eniema abɛtwa mu nyinaa so ɛkenkan ne mu obutuo ni adesua de bɔ yɛ bra na ade baako a moma yɛ ho ni yɛ bɛsɛ yɛ di kan ho ni yɛ kakra paa ne sɛ wo bɛ wo ho sɛ wo yɛ nyame ba Nyankopɔn ba no kyɛ sɛ nyame ne ba no si ɛka sɛ nyame ba a ɛna bi no fa na sɛ dodo a mo gye no wɔn mo gye ne din di yɛ ɔmo mo tumi sɛ wɔn nyame ba da so ndi nyame ba afane saa onim Bible mu onim si atwere saa ɔfɛ John 1:12 ndi onim saa ne ntino okilemo so nyame de bɛ nyame ba na na bɛsi ehwɛ enema bi yie na ɛboa yɛ na ɛna ehuru suban koro suban a awɔsɛ ɛda adi ɛwɔ nyame ma mu deɛ nyame ba bia ade a wɔso yɛ me nyame ankasa anamɔ a awɔsɛ ɔne nyame tuo ɛsɛ sitie ɛne ahobrɛase a awɔsɛ ɛda adi ɛwɔ nipa ne mu ma wɔn ɛntene mpo ɛnya adanseɛ bi sɛ ampa nkɔfoɔ yi anaa nipa yi nyame ba no ampa wɔ nyame ba ɛnɛma bi anaasɛ abrabɔ bi ɛne suban bi ɛda adi ɛwɔ nipa ankasa ho Onyankopɔn na ayɛhyɛ to wɔ sɛ ne mma anaa wɔn ɛbɔ ne din ankasa no saa abrabɔ no ɛnɛ na saa suban no ɛnyi ne ho adi ɛwɔ wɔn mu na ɛnya adanseɛ ma nipa ho sɛ ampa nyame ne ba ankasa deɛ bɛyɛ ɛnie nyame ma sɛ ɛka sɛ obi Nyankopɔn ɛba a ɛnyɛ ɔsɔfoɔ ɛne nyame ba ɛne kyerɛkyerɛfoɔ ne nyame ba ɛnyɛ obi odiyifoɔ a ne nyame ba ankasa ɛnyɛ sɛmpakani ne nyame ba ankasa ɛnyɛ asafo mpanimfoɔ ne nyame ba anaa wɔn a advanceɛ ɛwɔ nyame ansɛm na wɔn nyame ma ankasa sɛ wogye Awurade Yesu di wɔ no kura ankasa mu ɛnɛ yɛ na wogye Awurade adi a kyɛ sɛ nyame wɔ wɔn nankasa ne ba no na wobɛhia training sɛ wobɛhia training na sɛ wobɛhia nteteeɛ bi a ɛbɛmo wɔn sɛ wofiri nyame abusua mu na nyame busuani ankasa no ɛne sɛ nyame bɛyɛ biribi a ɔmfa hintaw sɛ ɔsɛ yie bi ɛɛba a ɔbɛda n'adi a ɛdɛbɛɛ akyerɛ wo kyɛ sɛ ɛno nkyerɛ sɛ bi a obi bɛde Yesu di a na wɔn nyinaa wɔkɔ anim a na ɔhoro ahintasɛm anaa bi a wɔte nneɛma bi aseɛ anaa wɔhoro nneɛma bi a emu dɔ no afei na wɔyɛ nyame ba nte saa ɛnyɛ obi a advanceɛ anaa advanceɛ bi obi a ɔwɔ emunumu na ma obi a ɔde ne wa afam Awurade ankasa wo bia no wɔyɛ nyame deɛ bɛyɛ nyame ba ɛnyɛ wɔsɔfoɔ ne nyame ba na kyerɛkyerɛfoɔ nyame ba ankasa ne mu yɛwɔ nneɛma bi a Onyankopɔn ɛfa so agye nipa ankasa ɛnkwa nyame ba ɛne obi a nyame wɔn kronkron ebi ne kae
obi a nyame honhom kronkron ebi ne kae ɛnyɛ obi a onim bible mu bible deɛ ɔmo ɛntene ɛne ɔmo atene nyinaa kenkae na sɛdeɛ ɛbɛyɛ awurade bɛyɛ nspa wɔ obɛbie wɔ ani mu ho adeɛ a ɛtene ɛwɔ n'anim ɛne adeɛ a ɛntena nkansa na wobɛhu abrabɔ mu nneɛma bi a ɛyɛ ne nneɛma bi a ɛnyɛ na wobɛyɛ akoa ma nyame sɛ wobɛyɛ akoa ma nyankopɔn ankasa na watie onyankopɔn ankasa deɛ bɛyɛ ne na wode nyankopɔn nsɛm ayɛ adwuma ankasa awurade yesu no ɛno ebi nafa no sɛ robot saa na ebi nafa yesu yɛnhu ne sɛ honhom wɔ ne mu ankasa na ɔkasa na wɔte ase na ɔkɛkɛ ne ho ankasa na ɔde ɔpɛ na ɔde ɔmpa ankasa na woyɛ bɔne ohu na onimabere ɛne emu nneɛma nyinaa ankasa yɛmfa nipa mfa yesu saa nipa mfa yesu sɛ yesu koraa wɔyɛ deɛ bɛyɛ ɔde sɛ bosom bi tene wɔn kasa bɛtɛ wɔde kasa ɔda ne ho deɛ bɛyɛ adi ankasa mama yɛn bie baayɛ bɔ no ɛhwɛ adeɛ akra nsa yɛnkɔ roman fɔɔ ma no yɛsua nyame ma ɛho asɛm Romans 8 verses 14 up to 16 na dodoɔ a nyankopɔn ahom ɛka wɔn no wɔn na wɔyɛ nyankopɔn ma mo anya akoa honhom a mode bɛsuro bio emu mo anya abayɛ honhom a ɛno mu na teɛ mo sɛ aba agya honhom no ara ne honhom edi adanseɛ sɛ yɛ nyankopɔn ɛma asɛm wei a yɛkenkae wokɔ presby mu a wɔmɔ so kenkae saa asɛm no wokɔ methodist mu a wɔmɔ so kenkae wokɔ pentecost mu a yɛ sɛ ekuo bi a yɛateɛ ɛwɔ din yɛ sɛ yɛde edin bi ato soɔ biara ne deɛ wokɔ hɔ a saa asɛm yɛ kenkae ankasa obiara gyidi ankasa na ade baako a mɛte ate aseɛ ne sɛ ɛsono wɔn mu na ɛkenkae bible ɛsono wɔn mu esua da biara na yɛnhu na ɛsono wɔn mu esua ne yɛnhu no korɛ no ɛsono wɔn mu esua bible na yɛntumi ɛnhu no korɛ nankasa ɛyintasɛm a ɛfa bible nankasa ho ɛna ɛsono wɔn mu esua a wɔn tumi hu bible nankasa ɛnti bible na nyinaa bɛsua na emu hunumu ni mu ɛnteaseɛ deɛ egyina wɔn so hɔn kronkron so ɛna paul se obi biara hɔn kronkron na di ne kae obi biara hɔn kronkron na tete no obi biara hɔn kronkron na ɛna kyerɛkyerɛfoɔ obi biara hɔn kronkron ɛna di na brabɔ ɛkɔntrol ne life ankasa no nyame ba no sɛ wɔn obi na sɛ wɔn obi na sɛ wɔtie nyame ne na wɔde nyamesam yɛ adwuma ankasa na ɔno bra wɔte na ɔdɔ yesu ankasa a wɔde anisuo deɛ wɔ nyame deɛ bɛyɛ ne ba no hallelujah nyame ma deɛ ɛnyɛ sɛ bi a nyame ma wɔn ntaare bi a yɛhyɛ ana nyame ma wɔn bɔnsɛ bi a ɛwɔ mpaboa bi a yɛhyɛ ana nyame ma wɔn wɔɔkye bi a yɛde bɔ ankasa ana bi a ɛda adi sɛ nkɔfoɔ nyame ma ankasa ɔwɔ mi sɛ nyame ma yɛbɛsiesie ho nkɔyɛ sɛ bi a sɛde wiasefoɔ siesie ho deɛ but yɛnyɛ me som mu no ana nyame ba ɛyɛ na ankasa ɛnɛ di wɔ yɛn ho siesie mu ɛnɛ di wɔ yɛn nkasa mɛ ba kyerɛ sɛ si yɛn ni wiase nyansa ankasa na mmom nyame ma ankasa no yɛwɔ abrabɔ bi a kyɛ sɛ ɛda adi wɔ nipa n'abrabɔ mu a wuhu sɛ nyame ba no obi a nyame honhom kronkron ɛna edi ne kaa biara no wɔ nyame ba ankasa honhom kronkron no edwumadi a ebi wɔ yɛn abrabɔ mu ne sɛ ɛma yɛn ho nyame ɛma yɛ te adiifoɔ ne nsɛm n'ase ɛma yɛn ho abere ɛma yɛn ho deɛ wɔsɔ nipa yɛ ankasa yɛsɛ yɛtie ne nne ɛna honhom kronkron no bɔ sɛ obi a wodi n'akyie wokɔ baabi wokɔ dwom na akɔtɔ adeɛ bi na ama nsɛ bi a deɛ onim na wodi n'akyi ankasa ebi wɔn anim kaa mu wɔn anim ba nsɛ bi a sɛ edwa na ankasa nsɛ bi a taare bibi wɔn anim sɛ wotie no wodeɛ na wodi n'akyi ɔkasa mmea nkɔ ana wɔkɔ ɔkasa paasi ano ayɛ dɛ bɛyɛ wɔpaa kaa bɛgyina hɔ na wɔayɛ dɛ bɛyɛ ne wɔgyina kyɛ sɛ wotie wɔn nkɔnkɔn ne wɔn deɛ deɛ wɔka kyerɛ na wɔayɛ dɛ bɛyɛ wotie wɔn nkɔnkɔn ne nso ne baibɔ no hallelujah wɔn nkɔnkɔn ne deɛ bɛyɛ baibɔ no ankasa baibɔ no de ɛyɛ pɔtɛ lɛtɛ bi a nyame apɔ so awie aba nipa nkyɛn asɛm deɛ efiri ɛsoro ayɛ dɛ bɛyɛ aba nipa nkyɛn nyame plans bibi nyame bɛyɛ ne wiase ase nyinaa mu no ne nyinaa wɔ baibɔ no ankasa mu deɛ awurade asusuo deɛ onyame abɔ ne tiri mu biara ne nyinaa wɔ deɛ bɛyɛ fɛko ɛyɛ pɔtɛ lɛtɛ bi a aba nipa deɛ bɛyɛ ɛnkyɛn anya deɛ bɛ nyame sa kɔ post office wɔn sɛ wɔkɔ kɔ yi bio aba yɛ nkyɛn wie wɔn nsa ne plan nso bio amen na ɛbɛyɛ sɛ yɛma honhom kronkron so di yɛ kae honhom kronkron edi yɛ kae ɛwɔ onyankopɔn n'asɛm ho
awo abrabomu kyerɛ sɛ obi a Honhom Kronkron edi ne kan obi a otie Honhom Kronkron no ɛmɛ bia abrabɔ no ɛho te kyerɛ sɛ nyame nsuo nyinaa ne nyame bɛyɛ nyinaa ne fa ha na ɛba ɛne Nyankopɔn atemmu ahodoɔ ɛba nyinaa no ne kuro Kronkron na ɛkyerɛ ho nsɛm nyinaa no na wie nyinaa Nyankopɔn kyerɛkyerɛ ne nyinaa kɔbi mu sɛ wɔn ma to Nyankopɔn deɛ bɛyɛ anim kyerɛ sɛ biribi a ɛnta wɔ Bible mu ɛnneɛma bi a ɛba nyame nsɔɔsɔ ano nyinaa no nyame nsɔɔsɔ saa nneɛma wɔ nyinaa no ma yɛ ahoteɛ nyame nsɔɔsɔ saa nneɛma wɔ nyinaa no ma yɛ nsiesie so obɛsiesie ne nam sɛ tuma yɛ deɛ bɛyɛ asɔ Nyankopɔn ni hallelujah dodoɔ nyame wɔn ka wɔn no wɔn ne Nyankopɔn ma ɛnyɛ bɛkɔ sunsɔre sɛbi abɛkɔ na wɔn ayɛ dɛ bɛ aka wɔ ɛnyɛ wɔn ehuna ne suadeɛ anaa ɛnyɛ wɔn ɛsɛ nkɔm ɛna nyame wɔn ka wɔn ankasa anaa sɛ wɔn ne nyame ma ankasa sɛ wɔn nyɛ prophet yɛ adan ne nso ɛna nyɛ sɛ wɔn nyame ba sɛbi wɔn de wɔn nyɛ prophet wɔn ti mi rebiri mysteries anaa bi a wɔn nim nneɛma bi yɛ intɛnti wɔn nyame ba ankasa ɛnyɛ nyame ba na obi ehun yi ntɛsɛm ne mo nyame ba na obi ehun nyame akwan amen mo te ase adeɛ ɛna obi a Honhom Kronkron ebi ne kaa biara wɔn nyame ba Honhom Kronkron ka die nso yadeɛ bi a ayadeɛ a ɛɛten bɛsɛ bɛkyerɛ mo sɛ Honhom Kronkron no sɛ ɔkyerɛkyerɛ obi adeɛ a ɛna fam o Honhom Kronkron no na wote na ɔbɛsɛ yɛ sɛ ɔno ne wote na adi mu dɔ kyerɛ yɛn onim nyansa sene yɛn onim nyame kyerɛ yɛn mebɛkyerɛ sɛ wɔn na wɔyɛ mu no enim nyame kyerɛ yɛn na ɛbɛsɛ yɛ sɛ wuradeɛ ɛwɔ abrabɔ mu yɛte wiase a bɔne ahyɛ mu mankasa mu na Onyankopɔn mpanse yɛbɛyɛ deɛ bɛyɛ yɛbɛyɛ bɔne enti obi a nyame nsuro wɔ ne mu obi a onyame ba menka kyerɛ mo menka sɛ bi obi a bansa bi a osuo nyame sɛ nyame yɛ kɛseɛ anaa ebi nyame tuma to nsuo kora na sɛ bi apɛ na ama na abansɛ bi apae ama na wunto nya osuo nyame nyɛ saa suo ne bi ma meka obi a osuo nyame wɔ n'akoma mu na otumi twe ne ho firi bɔne ho nyame nsuo ma na Nyankopɔn nsuo ama ne firi bɔne ankasa ho saa nipa no onyame deɛ bɛyɛ nyame ba no no Honhom Kronkron bɛba yɛn mu a ana Honhom Kronkron ba yɛn nso a deɛ de brɛ yɛn ne sɛ ɛma yɛsuo nyame ɛma yɛbrɛ yɛn ho asɛm nyame ɛma yɛdi Nyankopɔn yɛ deɛ bɛyɛ ɔpɛ Awurade ba hɔ ba yɛ yɛka ne ba ne ho asɛm yi in fact ɛnyɛ de nyame bɛfa ekuo bi ho ayɛ deɛ bɛyɛ akorɔ sɛ Nyankopɔn ɛwɔ ekuo bi a wɔto ne wɔn bɛfa wɔn akora ankasa but nkurɔfoɔ a wɔn ne twɛ Kronkron no yi adwuma kyerɛ sɛ wɔn tie Onyankopɔn Honhom Kronkron ankasa no saa nkurɔfoɔ nyame bɛfa wɔn ayɛ deɛ bɛyɛ akorɔ ɛbɛyɛ sɛ yɛma Honhom Kronkron no edi yɛn kan ɛwɔ abrabɔ mu adeɛ nyinaa mu ankasa ɛno nti na mɛkyerɛkyerɛ mu sɛ nneɛma no a ɛba no a yɛda adie a ɛfa Onyankopɔn ɔyɛ ntasɛm nyinaa ho no na sɛ ɛbɛnya sɛ ɛma Honhom Kronkron yɛ dɛ bɛyɛ di yɛ kan na Honhom Kronkron no ɛde nneɛma di kyerɛ hallelujah sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛbɛtumi yɛhu ɛbere na Paul ɛnkyerɛkyerɛ yɛn ankasa mu no wɔsi wɔn ma Honhom Kronkron edi wɔn kan ɛna enyame ma ɛyɛ asaasɛm wɔn nso deɛ mɛdi kan kan sɛ ɔba asɔre biara mu obi yɛ kankan na ɛdeɛ bɛyɛ na san bɛyɛ bɛtuma identify sɛ ana bɛtuma show sɛ saa nkurɔfoɔ nyame ma ankasa deɛ bɛyɛ na ebɛtumi di ehunu ankasa ɛdeɛ bɛyɛ na ebɛtumi di ehunu sɛ nipa wo de onyame deɛ bɛyɛ nyame ba te sɛ nyame ba ɛdɛ adi yesu ba ɔka asɛm bi na bɔla si bɔ ne ntena ase wɔn nyine ntoma sɛ obi nyame na soma anankasa ɛna wɔn pɛ ne kono na ɔka sɛ nyame ba ne Nyankopɔn ma ne mu a ɛnka mbɔ dɛmɛ ɛbɛsi nyame ma ne Nyankopɔn na yɛ dɛ bɛyɛ ɛsoma me na ɛdɛ ntina mo si Nyankopɔn ba ne mo na mo nyima anim asɛm yɛ dɛ bɛyɛ ɛni emi so nyame nkyɛn na ɛba yɛ ankasa na wɔn kyerɛ sɛ nyi nyame ma ne mo ankasa mo wɔn kyerɛ sɛ ɛyɛ ano wɔn kyerɛ sɛ ɛyɛ kansa bi ankasa deɛ bayɛ bo na ekura mo no mo atum ankasa ɛna mo de mo ano ankasa mo do Nyankopɔn ankasa sɛ mo nto Bible no ankasa sɛ Bible emu nto yɛ ɛna ekura mo ankasa ɛnka mo tuma wɔn nsa mpa mi ne Nyankopɔn ba no hallelujah ɛni yɛwɔ sɛ yɛwɔ nsankyerɛnneɛ bi a sɛ ɛda adie a wɔ nipa brabɔ mu nipa kasa mu nipa suban mu a yɛyi ne kyerɛ sɛ wɔn Nyankopɔn deɛ bɛyɛ nyame ba na yɛbɛkɔ yɛ anim yɛhu suban bi a ɛne sɛ ɛda adie wɔ nyame ba ho ɛne suban bi a ɛwɔ sɛ ɛda adie wɔ Nyankopɔn ba ho in fact awie bere mu sɛ ɛmɛdi kaka kyerɛ mu no asɛmpa a yɛbɛka no ɛfa Awurade Yesu ne ba nankasa ho no yɛde ahoteɛ na ɛbɛka Nyankopɔn deɛ bɛyɛ asɛm ɛsɛ yɛde ahoteɛ ɛna ɛbɛda Awurade a ɔba nankasa deɛ bɛyɛ adie ahoteɛ ɛna yɛde bɛda ne ba nankasa die
anya wo sorry an wasam ne yaka ana ene wasam ne yaka ana so yesu wo wasam ne wasam se bi kira mu ana yaka wa wasam e ba di ba ho ba ne yaka wasam anya so wo sorry ya nyini ya didi manya ne wasam ne yaka ne mo yaka ne ba na wasam angasa na ye di ahotie na be ka ne ba na ho ba na angasa ho de be asem na ebe nya se ye ma ho konkon di anim ho konkon na eti akyerefo wana eti japani angasa awo church onipa na odi nipa bra bo so se nipa angasa subai ho konkon di anim a ade ba ko be hunu ho se ho ba ti angasa ho ba ti wo kansem no kredie ani bibi okay pa che mi ba bo ba he John no so asunya ani ma bi John John 5 John 5. Okay, any kind 5 John 3 verses 9 up to 10. Obi anyamopon awono no anya bone. Ebi se na batini mo. Ba ontime nya bone. Ebi se onyamopon na wawono. Yemu na nyamopon ma ne obonsama adaadie. Obi a onyo de etere ne de ono ni nua no emfiri onyamopon. Ade ba ko a mo no se John mmra so angasa no so obi na naka so nyame ba no ya boni na omo musa ni pa na so nyame de be nyame ba John mmra so pa no emra na hongonko no eya adwuma wo mu angasa no na ewari ensem ebie ma homo no mo hu enima bi nyame pa angasa no so obi aya di antre no na naka so nyame ba omo ni sa ni pa na nya de be entum do nya se bia John mo ju tumu na ko nyame ncha de but ye mu so nyame pa de be nyame pa angasa ena John etetre mu se obi nyame awo no onye bone na de nti a wontimi nya bone nse nyame aba seed wa era be woni mu onyame asem wa era be wa sani pa ni mu seed hallelujah ede be no woni pa na ngasa mu aba woni pa ni mu seed a je se ye dua aba ne be ni ho dia be adi hallelujah ene se nyame aba nyame pa nyame nsem wo mu a ne se ebe pie ebe pie aba ne ye nyame na via sa aba no a abani ni nwadi a ne bra so se wo se aso a ebe ni nwadi na di ye ni mo no ana ebe wu abako aduane ye da be aye ana ebe wu abiako a ebe sa aduane ye da be aye John se nyame aba obi mu a ontumi nya bone tese ontumi nya he can't never tese ontumi nya bone nyame je wa ya so ontumi nya da be anya se bia onga se bia wanya boni o ontumi nya ke se ontumi se bia okwa ade boni ho se bia obi ade re ono okofa ana bia nkontompo ana asresen sam ana wudi samangasa ana me jamere ana me buo fude se eniro bia ntene ba heart ana se bia je se me ba je se me se na me tie maka maya obi ade me kama sam ontumi nya boni hallelujah na dia Paul John ajana se every se nyango pa ba ya de be e woni mu angasa all the seed that is the word of God nyame nyango pa asem ya de be e wo sani pa na angasa mu nyame wu slow sani pa na angasa mu and won dime nya boni angasa eni so obi si nyame ba no no otimi nya boni a wo boa otimi nya boni otimi aya boni a me so wo boa otimi tan bontompo enada ahantai boni ya ni ne obi ente wora kwa mu a woni nyame ba onye nyame pa bangasa odi mi kan teme so nyame de be nyame ba e se ensamo ya ja si a ye bie so angasa no so woni bie na wo nyame pa na kwa nyame pa kwa ni a asa amen samo ti asia de only seed bi woni pa mu any seed na wo ye mo no abana wo ye mo ni ntina na ana ma wo nyame bo anya ba na kura ya no anya ba bu na kura ya no but wo ye mu o ani enim si atwere se no but ye enim o ya dini mo no ye didi mo yakoma mo nso di enim o ya dini angasa mo no ayade ye didi wakoma mu angasa nso ni ye di ye tuma angasa ene show se nyame ma no ye ene show se nyame ne ma no ye angasa because nyame aba de be e o ye mo oso ontimi nya bone ana do atira se do na egusu tetire mu alo se ene we mu sa e wo se we mu na nyame ma ane bon sama da die obeso woni bon sama ene nyame ma dia kinka de do ka bo wo yie pa ko do bebre nu in fact e we bebre mo e woni bebre pa e benya quantity of Christians but they are not quality ye benya ne ba do wura
de almost nyame ankasa wo wie bere mu almost nya de pangasa but nyame ba na wu a wo bi onam nyame kwa nso ankasa anya adwene anya nyansa ankasa na ma abana wo mu ni ntino abana wo mu nyame wo suro wo mu ankasa ni ntino ana se na wo ti nyango paase na wo ni ma wo adi ankasa ntino ankasa no mo sampa wo mi ni anie e wo nyame ni ankasa no amen so mu ni na ntimi wono dia wala don't know dia me da mi hu mi ni ameda be hallelujah o ma me kasa na ntimi ntimo amena dia so ne wo problem o amen don say we mu na bonsama ane nyame ma daadie obo obi no so akwa asore o Kristo ni o di Yesu di angasa but na bia o ta badoshi o Kristo ni mo no o jana yere no kwa ro fro jana yere kwa na me pantimi nyasa na obi ayaka tese o kunna ni mo angasa nyama babire obo obi no o dana num me no o tu no nyama nyame pantimi nyasa nyame ba wonye sa o nyame pantimi nya o ntimi nyasa ena ni wanga anything that's anything be pass me ba tell say oba ho ne ho eni nyame mu ho anything wontimi nya adentra because na mo pa ba ya be e woni mo nyame ba o mo na ba nyame dua na ba ne wo mu no wo mo na wade pa mo ya be akro egupo ne bogu abananga sa no egu emia bebre die egu emia bebre angasa ma de egu asa pa mo no ana teme so aba nyame ba no wa se seed ni wo mu a ye be water on kongo no e water no ano ebe so ne ba so aba so ne bra angasa mu amen anuntina na me church ya mo se tese awade no sa odua aba no ewo ye mu a ewo ebra o expect ye se sa bere we die ewo se nyame ma yetimi ye se ye em se mo kan la san na me ka che mo afija se ene ma no a ye church ye mo no efa awade a o pie na nkasa ho anya se bia be nkofo a ye baje mpaibo ana obi mo mpaye nye de be ma ye ba de be nipa ye church ye mo watimi ye bo mpaye na what na nka Bible na what Matthias so what nyanwu ni ma bi na so what me agi aka me nyame na wo bampa so me nyame angasa nyame ne ba ne wo a nyame ba ne wo bet mi asoma nyame ni mani mu ni na ngo pa mani mu no e bia di bo ni asamba ga fo ni atachira fo nyame mani mu a amen mo se nyame ba no anya bo ni angasa obi so o nyame ba na ono ni nia otani ni angasa onyame ma onyame de be ni bangasa ebinime aya yona binimo samote binimo ni so siangasa ebinime kukukuku angasa nyame ba ntisa nyame ba me se ojo oye boko ha o wanti asebebre ero ese Yesu Kristo jese me kazo wante no ko Samaria na wono oba no church na bia o sana se o mani nso be yes na ewade gwonto boanse ewade ya angasa moti anse chese oba na to anse na ewade dia to a oba na to na ewade ato a obi se tell me so se me mi za na angasa amen onyango po abanse ye ne ye boni di ana o ngongo we mu angasa no nipa emfa suban bi nya da ba enwu ye na se asampa na omo nyine kura no a abrabo ni ndango po nya so abu onfo ya asampa na omo nyini a ma de ya abrabo nso e awase ye bo obra bi a kasa na de be enimu don se ye mo na nyame ma ane obonsamba edadie bonsamba bia ya hantan bonsamba bia ya homaso nyame ba nya hantan on bede se wono bonsamba no ma na ho so nyame man so ya de ba de o mi no kura Bible no o ba wo kasa bia anya na fi ni panu no enu ya da ba because seed ne na ba eninimu seed ni pamu a yes sir why do opa bia no ya da ba oye because seed ne da ba eninimu amen muni mi se obi ya nyame abanimu eninimu ntimo ko nyame nche de seed nyame na egu o nyame na egu angasa na time na so
ebe na so se nyame ba be de be kabre na ye de be adu amen dudu a nyame hom ka hom no on ni nyame ma endi ase no yesu ene bi se no imese won so won to abrabọ no ho na won ni ma bie na wo bo nsam ma otimi ehunu ana wo nyame ba so otimi e da hunu because enye ni pa ga se de ya de ko no se ya koro ene obi e ga sa ya ma na se ya papa ya ma me nya sa o anya sa awasi etimi hu enne ya wodo somati ase awasi hu abrabọ wodo nyame ni se nyame tiri mu asem angasa nyame ne pe ne pa o pangasa o se wo na sa na mani na na pe hu se obi ya bon samba na obi ya wu mu no ubule so ya bon samba ene wo nyesi nyame ba sel ene wo de se obi ya bon samba na bu no so ya bon samba nyame ya de ba sel ni mo nyame sel so angasa mpa nje wu ni ade nyame tin so ya de ba o sel wo amen ne mo so akoma mo no wu pu ni pa wu wani mtia na wadi obi osu awurade angasa ni ne die eso na ngopo de ebe ani wu ko mfo na bu na mtia na wo obi ofari ade na osu nya ngopo na me ba tira sa ne kasa ye na obo nipa na ba nse bie na ne dia me sama angasa ho a so du obu e de ebe e ma no o we nya me ba ne de o so timi hu wo mo enya me ma na nya me ba ka so timi hu so nya me ba ne mo e bia o ya koda somewhat azia woni nyame ba mi ko sia na nyame ba bi e kan sa ebi ya evans ya tin nsem bi ye hu ebre ya ngasa se eja se obi mo me de be eba no ba da wadi adi okay bit ma inja nipa nya de be eni pa ni mo ngasa ba de se woni na o ti asia ngasa obi wona nyame ba ne mo me ba je se fun wa de be watum amen mo ti asia hallelujah nyame ba ntimi nya bone because nabati ni mo but also John no ba say Saturday akra ho John 5 verse 18 5:18 3 John 5:18 also ene mo say obi a onyango pa wo no wonya bone ne mo di onyango pa wo no ohwe ne won so na bone fo no enka no okay John I'm so na make us afedia just what yenim we know just yenim enim pefe ani yenim say obi nyame ya wo no de nyame ba pa na what bia ba se wensa nyame ba ne wo twempra nyame ba na oware na onya na ere nwa de na so ni hie me say awade nyame ba betimi ya sa wontimi nya sa de ontimi ale ndo betimi ya ngasa nyame ba pa na ba wo so bia abonte kokoa mu na abonte na ode nsa tu ababa obi kom se agura me ni die wontimi nya sa ontimi ya ngasa ontimi hallelujah wa ye depend na so abra nyame wo no die emina onya awofo no die wontimi nya sa bio wontimi o ebisa me so wo so nya ngo pon wo hallelujah obi nyame wo no bi aso wan onya ngo pon ansuma na mo kan nyina no ne bota nyina no se wo so onya ngo pon angasa wo so onya ngo pon hallelujah ontime nya bone so we kan gonto mo pa sa ho chire bia ba ndi se bia so na nimbe gu ase dia ene won na won sa what dia ne pane mo twema mu a mo chia na kakra ngasa ifie nya ene wo so ye bi o fa ekwembe so dia chia bi won timi nya obi wo timi nya no nipa afenya me won gon na de be afino so amen obetimi nya ha bada wari Yesu boye ko se mu hwe na ha ya omumo no amani sumu agasa ina wes na asal be pli mu ko ama de entna ya de baba sie na mu agasa ye hia de be ayeyiye nyame wuwa ana amsa me na mo ka ko part 1 manga ekwa ye fa so ba ye de se bi ekwa se nyame fa so ewo ye agasa ne mo se medika ya kire mo enema bi ene so
ɔsɛ ɔhwɛ ne ho so na ɔbɔnefoɔ no ɛnka no kyɛ sɛ wontumi hunu nyame ba ne wo a wonna wɔ sɛ wohwɛ wo so o asɛm na wɔwɔ nkyɛ no asɛm na wɔwɔ nkyɛ kɔkɔbɔ na wɔnya no ankasa de sɛ nowa nyame kaa sɛ wɔde nsuyire bɛsɛ wiase bible se he moved fear wɔde suro paa na asiesie ne ho hallelujah kyɛ sɛ mebɛkyerɛ sɛ nyamesɛm na ɔwɔ yɛn nkyɛn no asɛm na nyame de ama yɛn no ɔde abrɛ yɛn ankasa no asɛm na yɛgyina so de abɔ yɛn ankasa deɛ bɛyɛ yɛbra yɛgyina so ahwe yɛn ho ahwe yɛn ho so yie ankasa so in fact so wo ne ho so hwɛ a nka akɔyɛ de sɛ bia obi ɔsonsɔn ne ho obi ɔsonsɔn ne ho ankasa ɛnyɛ wɔ ankasa wɔ atene mu meka nyame mu kyerɛ sɛ ebia wonim nsɛ de bia nipa so ban sɛ teɛ wone nipa ne yɛ nipa brabɔ ankasa na wonim saa nɛma wɔ nyinaa no ne nyame akyerɛkyerɛ wɔ nneɛma deɛ wɔ nipa ho ɛntena ankasa na wo so wone nipa no ɛyɛ dɛ bɛteɛ wobɛhwɛ wo so yie sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɔbɔne bɔ no ɛntɔɔto wɔ Satan deɛ wɔyɛ ready so wɔpɛ wɔ mmene wɔ ankasa Satan wɔyɛ ready ankasa wɔpɛ wɔ sɛ wɔ ankasa sɛdeɛ na nka awurade ka kyerɛ Peter no sɛ ɔbɔnsam bɛbɛ sɛ kɔnyam ɔne wo sim no sɛdeɛ ɛbɛyɛ aburo wɔyɛ ready he always biara he is ready abere biara wɔne wɔyɛ ready ankasa sɛ ɔbɛsɛ Nyankopɔn deɛ ɛbɛyɛ ɛma nyame ba ohun ne ho so hwɛ awareɛ mu nsɛnsɛm mu ankasa biribia adwuma yɛ ankasa mu in fact abere wɔ ɛyɛ berɛ bi a mo ne no sɛ yɛdi ka kyerɛ mo sɛ ewiase no abɛɛ de sɛ Sodom and Gomorrah ansa na Awurade ayɛ dɛ bɛyɛ aba but yɛn yɛ bɛwɔ sɛ ewiase bɛyɛ sɛ Sodom and Gomorrah ansa na Awurade aba na ankasa ne yɛhi Nyankopɔn deɛ bɛyɛ adom because mmerɛ wiase bɛyɛ Sodom and Gomorrah saa bɛyɛ na nipa ba ne yɛyi na die ananyɛ saa anyɛ saa ɛdi ka wɔn sɛ akra kyerɛ mo sɛ ɛberɛ a ewiase bɛyɛ sɛ Sodom and Gomorrah no sɛ nyame ma hɔ ankasa ewiase na ɛbɛyɛ sɛ Sodom and Gomorrah kyɛ sɛ ɛwɔ abrabɔ mu asetena mu adwuma yɛ mu sikasɛm biribiara mu ɛmmerɛ wɔde mpa pie no bade sɛ na nka nyame ba ne wo a wohwɛ wo ankasa ho so deɛ ɛbɛyɛ ɛyie na nneɛma bi awia wo now the world is in Sodom condition you know it obiara no wɔn nim anaa mo nim saa ewiase na ɛde sɛ deɛ ɛbɛyɛ Sodom asɛ ne Sodom tie pɛpɛɛpɛ saa na ewiase na yɛ deɛ ɛbɛyɛ ɛteɛ na nyame ba ne wo a wobɛhwɛ wo so ankasa deɛ ɛbɛyɛ ɛyie na ɔbɔne bɔ no antɔɔkyew ɔyɛ ready ankasa ne fidie ne yɛ deɛ ɛbɛyɛ ɛbɔ amen bɔne no deɛ bɛyɛ a nyame ba ɛnyɛ yɛntumi hu ɛno nso bɔne ne mmaratoɔ sɛ woyɛ biribi ama no tie Nyankopɔn woyɛ biribi ma no tie Nyankopɔn a wɔte nyame mmara woayɛ bɔne ankasa nyame wɔ m so ni mu a bɛyɛ deɛ ma no tie Nyankopɔn because adeɛ bɔ koraa bɛyɛ wona bi sɛ yɛba nyame no nyɛ dɛ bɛyɛ na nya ankasa ɛne wɔ sɛ yɛhu nyame ne pɛ ne deɛ ɔnyɛ dɛ bɛyɛ ne deɛ wɔmpa ankasa praise God ɔhwɛ ne ho so mmerɛ bi nipa bi ne onipa bi kɔtenae nipa no ɛyɛ nipa bi a kyerɛ sɛ n'ano ɔya nipa no yɛ korɔmfoɔ na ɛdeɛ bɛɛ na wɔn nso wɔbɛyɛ wɔne korɔmfoɔ tea wɔne korɔmfoɔ na tea ɛdeɛ bɛɛ na wɔbɛyɛ wɔwɔ adeɛ wɔn adeɛ so yie a wɔmfa obi a n'ano yɛ anopɛrɛpɛrɛ n'ano ɔya ankasa ɔmfa wɔn na tea ɛnyɛ sɛ wɔbɛhu wɔn so hwɛ anaa Onyankopɔn pɛ sɛ yɛtumi hu yɛn ankasa yɛn so yɛ deɛ bɛyɛ ɛhwɛ that is maturity afei de yɛnyini ankasa yɛnyini amen wone ɔtamfoɔ yɛ deɛ bɛyɛ hu no ankasa wone ɔdɔfoɔ hu no ankasa na ne saa so ɛfiri Awurade ɔhwɛ ne ho so na ɔbɔnefoɔ no anka no ɛmmerɛ ewiase no mbɛgye sɛ ayɛ sɛ bɔda ɛwɔ Awurade anim yi na ɔfɛ ɔtɛmfoɔ no ɛde agya no ɛba bɛhye no ankasa yi ɛna wode wɔte bɔɔla no soɔ hallelujah ewiase yɛ kankankankan wɔ Nyame anim o
Ewi asene sa dia do e bon e wo awurade ankasa nim nipa brabo nipa ne ye nipa su nyame di ye bo a na nipa emmo no ho tie mu emmo ne papa mu ankasa nyame ehu ni nyina ewi asene ai kan na nkonko na ankasa na awa ewi asu mu ankasa enim wo mo Nyankopɔn de be edia anu nti Nyankopɔn be sa wo so no wudimi hu ankasa wo so hwe ankasa nasa ɔbɔnefo no ɛbɛma wasunti ankasa yɛduru baabi a wɔtoro nkɔmhyɛfoɔ no twɛ saa sɛ ɛbɛka kakra ne aduru fie ankasa a hɔbɛyɛ tɔtɔɔto ankasa nyame ma Nyankopɔn ma hia deɛ bɛyɛ ahwɛ yie because yɛduru baabi a hɔ yɛ bɛbɛyɛ mo nyinaa yɛduru pan na sɛ yɛduru baabi a hɔ wɔtoro a ɛhia deɛ bɛyɛ ahwɛ yie sɛ wonam a dume sɛ yɛakɔ no a wo saa sɛ deɛ anyɛ toro na bɛwɔ bɛ wɔ tuo na afei sɛ nanteɛ no wana abɛ nante deɛ a wɔbɛyɛ fomsoɔ mom wonyɛ fomsoɔ wobɛyɛ fomsoɔ baabi wɔ na mebɛkyerɛ sɛ tete mmerɛ mu no menim sɛ ɛneɛ ɛyintasɛm a yɛgu soɔ no a ɛbɛboa yɛntoa so deɛ bɛkenkaa no mpawkyɛw na mmom deɛ Onyankopɔn wo no no ɔhwɛ ne wo so na ɔbɔnefoɔ no ɛnka no de nyame awo no no ɔhwɛ ne wo so na ɔbɔnefoɔ no anyɛ dɛ bɛyɛ ɛkwan bɛyɛ na ɔbɔnefoɔ no ɛfɛ so ɛka yɛ ɛne adeɛ a wɔsɛ yɛtumi ehu ɔtɔɔkye yɛ kwan bɛyɛ na ɔtɔ sɛ ɔbɛtuma asɔ yɛ mu ankasa ɔbɛkɛ po yɛ anaa ɔbɛtuma tra po yɛ ɛkwan bɛyɛ ɛna ɔbɔnefoɔ no ɛfa so kwan bebree na ɔbɔnsam fa so ankasa kwan bɛyɛ na ɔfaa so ɛma vansɛ bi Ananias nom kwan bɛyɛ na ɔfaa so ma tete mmiri mu ɔmo no ɛbɔ Awurade din ɛnkyɛkyerɛ no deɛ Awurade ɛte ansie na yɛbɛsi yɛde akomapa ɛso Nyankopɔn nti no ɛnkyerɛkyerɛ ne mu deɛ Awurade bi yɛ nneɛma wɔn sɛ ɛnkyerɛkyerɛ na wɔnya no ɛde kɔ Nyankopɔn deɛ bɛyɛ ɛnkyɛ ɛnyɛ nnam suro hallelujah sɛ mo ate aseɛ sɛ Nyame wo mo wo Nyankopɔn wo nkonko wɔ mu twerɛ nsɛm no nso da wankansa Nyame program no wɔn nkonko na yɛ master wɔn na yɛ dɛ bɛ master what ɔmisi master planner hallelujah wɔn na yɛ master teacher master sɛ mo ate aseɛ wɔn na bɛtuma ayɛ dɛ bɛ atreni yɛn ankasa sɛ ɔbɛboa yɛn ankasa na deɛ nyɛ ne sɛ ɔbɛtie wɔn mu nankasa deɛ bɛyɛ ne the voice of the Holy Spirit the voice ɛne ne adeɛ yɛ dɛ bɛyɛ ehia aso a yɛka de sɛ deɛ mmerɛ bi esi wɔ Abraham ɛne ne ba ne ntɛm ɛna mɛsɛ mɛde ɛyɛ mfatɔ wɔ kyerɛ mu na etimi ɛboa yɛ ɛwɔ deɛ yɛsu yɛn nkasa mu mɔne bɛ sɛ Abraham ne ne ba Isaac ne nam mmerɛ na ɔde ne kɔba afɔdeɛ de ɔne tiri mu asɛm deɛ na ɔne ne kɔ na ɔnim but ɛno ara nso ɔne ne yɛ de bɛyɛ korɔ kasa fagya so a na wafagya so a ɔkeyɛ kɔ no a ɔmokɔ no a kodu baabi ankasa no ɛna ɔmo ɛka ne ho nyinaa no ɔka sɛ ɔmo ntwɛn ase na ɔne ne ba no ɛkɔkɔ sɔre asa aba mokɔ no a na afei akwadaa no ɛso egya nnum sɛ bapa na egya nie na odwamma a sika nso nie na odwa yɛ ɛde ne kɔ ɔbɔdeɛ ɛwɔ pan ne ba no ɛna Awurade Abraham kaa sɛ Awurade bɛyɛ ɔbɛkyerɛ me ba ɛna ɔyɛ kom oduru hɔ no ɛna ɔde kyerɛ no ɔkaa so ɔna hɔ ɛna wɔyɛ dɛ bɛyɛ ɔdaa hɔ ɛna ɔtene ne sika so ɔde ba bɛyɛ dɛ bɛyɛ ebeko no ɔdaa hɔ ankasa mɔwɔ asɔmmerɛ ne ba gyina sɛ ɛne Nyame mma saa Nyame mma tie o anyɛ sɛ bi a Awurade Abraham ne ne ba no kɔ no ɔbɛ sɛ ɔho tentenaa deɛ nti a wɔfa egya wɔfa nkae a wɔmfa ma nsɛ bi a odwa anka ho ankasa ɛwɔ n'anim sɛ mote aseɛ asɛ nsɛm a yɛyɛfra aseɛ de ɛwɔ yɛn anim bada ɛbɛyɛ sɛ yɛfiri hɔ a ne akɔ deɛ bɛyɛ 2 sɛ wofiri hɔ a na akɔ 5 ɔbɛsa aba saa Nyame nhyira ti o mɛ sɛ wofiri hɔ a na wokɔ 5 a sɛdeɛ tie wobɛsa aba 2 a na wasa yɛ dɛ bɛyɛ akɔ mote aseɛ deɛ saa na adesua no teɛ ɛnɛ ɛmɔwo sɛ Nyame ma suban sɛ na wɔsɛ da adi Onyankopɔn ma deɛ nkasa ɛho Abraham ne ba no yɛ titie ɛwɔ deɛ nyinaa mu ma ɔpapa saa na ɔsɛ Nyame ma nso yɛtumi yɛ titie ɛwɔ biribiara ma Nyankopɔn ankasa ɛberɛ a ɛyɛ ɛne berɛ a anya deɛ bɛyɛ ɛnya ankasa ɛberɛ a ɛyɛ ne berɛ a anya wɔsɛ yɛtumi yɛ titie ɛma Awurade na Nyame nsuro wɔ bi mu a
ama yebu ne sasa ni ba no nyame ba obi Nyankopɔn unsuro ewo ni mu na onim di atwere na wona di atwere adwuma ngasa na sane ba me so ehwan ba nyame ba no nyame ba no obi akwa asɔre ya nyame ba no obi a nani ada nyame ba no obi a me ba je se obi asinya nsa ne mo nyame mma Onyankopɔn ba no obi a wona de be usuo no ontimi nye bɔne. Amen. Anya se bia onim bɔne yo. Anya se bia onim bɔne yo. But tumi ne wantimi yangasa. Anya se bia ohunu bɔne yo. Ohunu so anya da bai onye. Anya se bia obi yana de ne yo. But wonni yangasa. Anya se bia obi kana wanti yo. But omuwa bi yangasa. Tasa onyame banyame usu ya da bai. Woni muntira. So when the Bible na tie na o si ni nu mu a o pa obi aso Bible na ka sa chiro we ngasa nchiro e program Nyankopɔn program na o me enwa ngasa na o nkonko no ana me hu Nyankopɔn de ebe ni program ngasa mu. Amen. Enu wo so bi ko Bible obi ko avanse bi a empa bo eti ala ko ya ko mchina bu ni so nyame ba ngasa me say o do ade to obe de be obetam chiro. I said, the kind of season, any time now you mourn and gasa. Amen. And now my answer, I may seasons and times. Let me up, boy, and that's Anna. What do you want to put in a Christian? Well, my papa says, yeah, but sure. Sana, I deep one can say, we are sure, be and son of a dear, the bed. Abba. Everybody Osuno one gasa. Naniba Osuno. When you saw your son and bed, and Yamba said and gasa. Nyameba mpa ekuo nwa na ho angasa nyameba odi obapa odi Nyankopɔn no mu na ho na ho angasa se Onyankopɔn mum eye nature se Onyankopɔn mum ye ɔno angasa de ebe nature ana kuo ani pa wo mu ana kuo ba ya changasa na mum se Onyankopɔn amana tena se se ɔno nipa nyame adopt no fa na se ne ba no nyame me kasa che na angasa no wodi Onyankopɔn ho na ho angasa. Amen. Ontimi nya bɔne edi afɛ mbɛsɛ si yɛ kenkan Bible no na ma bia ma ko hyia bia Onyankopɔn ɛbo yɛ kokɔ no ni yɛ san aseɛ ase wɔ so ontimi nya ɛna me yɛ sɛ yie na akyerɛ sɛ wa ho nim mu no obi wo nga san wo sɛ wonyi Nyankopɔn de ɛbɛ ba because ɔsɛ obi Nyankopɔn wo no ntimi nya de ɛbɛ ontimi nya ɔkɔtɛrɛ de mo yɛ de ɛbɛ asa ayianse wontimi nya sa anya se bia won pasa o. Hallelujah. Nya se bia won pasa o ana bia wona to kwa ni man sanga so na mom nyame na wo na wonya sa nya se bia wo so fo bi twa obo ana obi an ko aso de be hu wangasa but sid no wo mo ntino amount me nya de be anya bone because you are living by the Holy Spirit. Kon na edu kan dansa ente ma wontimi anya bone no. Amen. In fact sa ohemu na man se bia Ewurade ni dana duwe ebia abrabom nipa ansa na bia enema enya ekonso nipa ya sikane beriye nipa ya ahantan nipa ye bonia ye ne meme akeka na ngasa no emba ye ne ye temu osum nyame na ngasa no ye hia Nyankopɔn de ebe na dom. Amen. Sa ene Nyankopɔn dom obi edime nsum nyame o ona boa me edime sum no o ona kire ne opɛ ne etimi ye de ebe o me ye wone me ye de ye de ye opɛ se ebe sum nyame ngasa ana do aka se nyame de sa opɛ no ma anyame de sa adom ma ngasa adom no ntima onya de ebe e ma onya bone adom no nti sinne wo mo nti ente ma wo to bo asie no se obi nyame si di obi mu ana onya me ba onya de ebe nto bo asie do menem se enya da wodi asidi wodi abane ko hye fom no na no na de ba bi pi ye de
na asan oji asan die na obra say wonya botre wonya wodro wonya de be nya saa na I am mad as a mother of teachings ya ja kire won wa na ebie wani na ya na be Yesu ba ana ni ebet makani na ya ne ma na ese ebet mashani na sane ya be suya 10 virgins ni ebet mashani na awie ya be suya 4 na ebet mashani na awie yet mean say ebet mashani 6 ni na awie yet mean say sana mani na anya gasa but I was here suya so sana mbeba je sana baba no so ya da batie sidi ni ya ba humu anya menya dua ba ni wo humu angasa nyame no awota na obi na me aba ni mu no wona me bia wo ya boni wo sumu na wo ya de ye oni pa ni so nyame aba ni obi mu a wo ya hypocrite ada ba ko mu ho no ho angasa na ano so enya me ta pa obi enya atuma ni nyame po ta ba ko pa no obi o ye angasa na wonam te na wona nyame kwa nso angasa na mo ne pa wona so na nyame po kwa nso no enya me ta ko nyame po achiwa de ba ko pa ade nyame po o ti ba ko angasa de be eno no ene so obi ya nyame ba sese onne die mbata on dimi die mbata Paul say so on ka ko ndo Paul matati wono o church mu ene me bi se ebi obi wonam nyame kwa nso ne bi odo eya tuma nga o church se enya no die mbata yese ene bi atem enya nse ko nyense o church na me be nu anga se mu on dimi nya ani ano se won dimi nya bone nyese bone matwa wo manya very careful so won timi nya bone nje se bone ne beba but wona wonya de abai wona wonya amen bone beba awadi pa mo no oba wiase oba hona mo so angansa no devil ne tempte na angansa no oba na touch no oba na grebo no but wan timi angansa because no oni mi de abai nyame asem angansa amen Sidini ewo bi mu a oni nyame de be ne ba emi ba bo nko Ewadi asemo Peter Yesuya nyame ma enwasem okay ni kan enko John 1:12 answer mamcho na yen study eni an free moja anasa die ona mo pe anasa die obari ma pe mu Nemo efina ngo pomu ana owo won. Awadi asem ni. Ase ana ni gaga ase. Sa asem akwai se. Ana me hunya nfa nya wase bia bia ma Christopher. Sase ma le baje Yesu ode se nya me dina yi o mu won sa. So na me woni na me waso na me huna die. Udi die wo so wa dina die anga sa. Nese wa tesoro anzo wa suri. Who did the Bia and the Ayangasa? If they only yes, you yes, only yes, yes, you want to warn you. And I want to say, you want to say, you want to say, Angasa, but no more some of a candy at the Bayano crap. No more some Angasano. Say, if you know what some of you do Mangasa, or my head, you wouldn't Angasa. And I say, do no more jail and no more about him. I said, "Yeah, the battle said about one amoso. Ni party be emu. Obakanya me sam. Di bona twa na once ma to. Ana all ba ma de enkomoshe pon kan na ya de be ashema. Na esansa Israel mu. Nipa amane. Na mo enimra. Na so yan banya duma ntina ngansa no. Ewadi pia omo anye de be. Omo ehun na ngansa. Na engofo bia little group bia. Ana engofo bia omo do adia no mo so nyago pa ngasa no onyago pa bie wani mo mo ho ngasa so oni dia me ka na nwa asem no na agofo a mo time atie no na e di no e ba de ka se ya e wo po de ka se ya wonu ya ban fere no se Yesu ngasa omo die sa e di ya no so no nyago pa mo time so woni dia be anya ne ma hallelujah anya so mo de ka so obi abeti nya kanya masa mo age na angansa wo mo di no ana edi na sa de ma no so wo mo sa age de e be edi ye na wo mo nya tumi se wo mo nya me de be ema so e ba de piase wo di no wo di wa de ba ba mo angansa wo nya boni o
adeɛ baako a hia me titiri paa na menim sɛ yɛkɔ soɔ no ɛbɛhu nneɛma adeɛ hia kɛseɛ paa onyame bɛ sɛ ɔde gyina yie na afɔ ɔtumi kyerɛ nneɛma bie bɔn sɛ yɛbɛ sɛ baabi agyina no nyame nkyerɛ yɛ adeɛ a ɛnyɛ yie wote aseɛ onyame bɔ bɛ sɛ ɔda ne daneɛ na afɔ onyame de gyina sɛ yɛbi a sɛ bibi twam ebi gyina ase yɛn ebi ehu no yɛhu no yie ɛni nyame sɛ nyɛnko gyina ase ɛni yɛhu no ankasa ɛni yɛn de ne sɛ ɛnyɛ sɛ deɛ nyame sɛ nyina ase yɛayɛ ne bɛɛ de bɛgyina anaasa ɛwɔ sɛ yɛkɔ gyina no deɛ bɛɛ yɛbɛhu saa deɛ no ankasa mefa kyerɛ mo sɛ onyankopɔn saa na te ankasa ɛwade yesu ɔbɛtumi yɛ kanyinta sa bɛtumi akyerɛkyerɛ na mɛbɛbree na onyame bɛ sɛ yɛtumi gyina yie ansa na gyina yie ne sɛ yɛtie wɔ mmra ankasa deɛ bɛɛ nene amen ɔmo ɔgyee no no anyɛ sɛ bi a wodwa fellowship anaa wodwa ekuo bi ntumi nyame ba anyɛ ɔmo adwa fellowship anaa ɔmo adwa ekuo bi ne nyankopɔn deɛ bɛɛ ɛma ne mu obi a nyame sunsumo ni mu nyame sunsumo nipa mu a ɔbɛ ne ho asɛm nyame ankasa ade baako a ɛyɛ hu kɛseɛ paa yie ɛsɛ saa asɛm yi wɔ no sɛ anyɛ sɛ wowu nyina ɛna na woyɛ nyame boo momfa ntom wotiri mu ankasa ɛnyɛ sɛ woyɛ maatwo a ɛna ayɛ nyame boo woayɛ advance na ayɛ nyame ba ankasa ne mu wɔte aseɛ na wɔde ato mu na wɔpere mmogya no nso sɛ mmogya no nsa nti faaw na wo sɛ wɔde te ase wɔnkyerɛkyerɛ no akwae ɔnkyerɛkyerɛ ne biribiara mu na ɔma hu w'anim ankasa ne deɛ ɛyɛ no ankasa wote aseɛ na sɛ ɔne awurade ɛnante ankasa a wo nyame deɛ bɛɛ nyame ba amen nnipa sɛ na ɛwɔ ase a ɔmo ehu ɔmo ankasa ɔmo sɛ ɔmo yi nyame ma pɛnyɛ mo nsa wɔbɛhwɛ hallelujah ɛdɛ awurade ase nyame ba ntalo tomom sɛmate aseɛ rapo ne kyakya nom nyame ba nyɛ nsaa o ɛmihu mmɔne a wɔhɔ wohu nso ampa sɛ wobɛ sɛ wohu deɛ a nyame wɔne wobɛtena sɛ na wo ne ne yɛ dɛ bɛn ɛteɛ amen ɛnneɛma a yɛadiifoɔ no kaa sɛ bɛsisie nyinaa no onyankopɔn bɛseɛ hu saa nneɛma no nyinaa biribia baebrɛ mu biara deɛ sɛ yɛyi ntasɛm o ɛnyɛ yi ntasɛm o nyame pɛ sɛ wɔtweɛ no nko a ne yɛyɛ dɛ bɛɛ yɛhu anɛ nde saa naa na ɛno na bɛma wɔwo sɛ menim sɛ wobɔ baebrɛ mu a wontumi nnya sɛ baabi si yɛatwerɛ tɛtɛtoɔ yɛ bɔne yɛntwɛ no saa yɛatwerɛ ɛni saa but ɔyɛntasɛm mysteries no ɛna ɛbɛda saa na ma no ankasa deɛ bɛɛ adie sɛ ɛnya bia w'anna wo sa mpa ewiase no ayɛ sɛ Sodom and Gomorrah na wohu efi Bible na wo saa ne ɛkyerɛ wɔn ankasa ɛna bɛhu emu abrabɔ ne mu deɛ bɛɛ enwuma ɛna nneɛma bi a ɛyɛ bɔne ankasa ɛne ne nyame bɛbi a wɔn sɛ nyame bɛsɛ yɛn ne wɔ brɛ ankasa mu wonye hu saa nneɛma no ankasa na sɛ ebi a wɔne yɛ mmie wɔ saa nneɛma no ho deɛ a ɛne no sɛ deɛ wɔn sɛ bi a asomafo no nti akyerɛ no nko ara deɛ ɛntumi nkyerɛ sɛ wotware to anyɛ o amen samote aseɛ wɔsɛ bi wɔn brɛ nso no saa nneɛma no anyɛ dɛ bɛɛ na ni hɔ but the promise no wɔn sɛ saa nneɛma no bɛyɛ dɛ bɛɛ ɛbɛba but the pie nso ɛyɛ bɔne wɔn nyɛ pɔn deɛ bɛɛ ɛnim na sɛ prophetic no ɛbɛtumi yɛ da saa nneɛma no ankasa deɛ bɛɛ adie amen nyame ba no hwɛ ɔka sɛ ɔmo yie hwɛ ɔnanteɛ mu yie nyame asɛm a wɔretie ɔware nsɛm ankasa mu na ade baako a na mesuro kanseɛ ɛwɔ onyame hɔ ana onyankopɔn atemmu wɔ ne sɛ nyame ade ne nwoma busu bi ɔnka Bible no ɛbɛsua ɛho asɛm ɛnwoma no emu nsɛm nyame gyina so abu nipa kyɛn ɛne nyɛ sɛ hɔ deɛ mɔbɔnehu nyɛ dɛ bɛɛ ɛni hɔ sɛ buuku bi ne nyame yɛ mu abu nipa kyɛn deɛ abɛbu wiase atɛn deɛ a ne yɛ sɛ nipa bɔ brɛ biara sɛ ne buuku no mu nsɛm yɛ dɛ bɛɛ ɛteɛ because wonya kɔɔ deɛ a ɛhomabɔ biara nyɛ dɛ bɛɛ ɛni hɔ ne mu ɔbɛbu atɛn sɛdeɛ atwerɛ wɔ mu sɛdeɛ atwerɛ wɔ nwoma no ankasa ɛne sɛ ɛbɛnya sɛ ne nsɛm no nyankopɔn nsɛm a wɔtwe no ankasa ne yɛ deɛ bɛɛ adwuma nyame ba no bɔnsam ma nyame ma da adi
awodi ade to a bonsama be fa nyame ba nya de be onfa be ja kodo no wote na de ma de onfa ngansa nyame ba ne bonsama na mo menwa obetuma nwa ade bi bonsama ba kan wonso nyame ba ngansa bibi na ko so asemi pia bonsama ba se nyame ba nya de be wonso ja se ebe wunya bi ngansa bi ko nyame ba sidi woni mo ngansa na fe na okobo mpa e bi nyame se ya boni ana ko bi se nyame pa ba se ya boni a hallelujah. Ugo bosi nyango pa ba say boni ya. Nyame ba eni madia, nyame pe. Eni ade nyango pa onye de be. Empendi Paul say, ye nya akwaye honhom. Ne mum abaye de be honhom. So afedi e wo so ufu abusua ni mu. Ufu we nyame busua ni angansa. We nyame de sie. A nyame ne ba no. Otumi no ka tiri sama ne ye de be. Eyi angansa. Ona mote nyame ma mo so nya dwuma me nyame e wo ye bere mu ye ne ho de ne ho se e ba be ye dwuma me nyame o woni mi sa de se ye ba ba sore ni ye dwuma ma fae e wo ade angansa ni di ye ade ne ho ba nsi angansa ne ba ne ho ba nsi ni de ahotia aka nyame sem because nyame ma ne bet ma ye dwuma angansa nyame ne ma ne bet ma ye dwuma angansa ye ne bet ma ti nyame ansi ye ne bet ma ko mo ma nyame ma je se ne bet ma ko mo wi asu ma nyame amina ewiya sai de na ya beja ngasa nyame ba na wa ngasa mo yo ngasa wo so yie na entem na sana ba na wiye na de me me to anyi nso ana nse nyame ba abaye no yanto ya mo mpa ya man so ani ka ga sa ewiye bere mo ebe wo se na wosi ya o se boy mpa ya de be ezifa amen mrs na e ka wa asem no ye be wo ekwaya wo se ya bompa ya se ya de be efa nzamo ti ase nyame ba no wa nyame kan sa abete ana wonte nyame asem ma wonte abete zamba nyame asem ma menche asem na wo di ani obi dia ani obi nwa asem ni ya ka nso ya ka ani obi nwa asem ni ya ka eni ba bi obi ma gele na ase baby awo bia mo bi nemra asna o ho asem ni ya ka o lata bi na wanya ne nkan mo asem ya da ba tira wona wo dai hallelujah o ne sa ay pata te bi na wanya no bia won bi nkan ana ya mezo bi nkan ya da ba en tira na wo so woda e be yi na ba ye se na no ne ka se be o mo e go shi agu ada na nkan sa no e bi e bere mi se mo hu ne na ya ka no ye go shi agu ada na ni pana ya da ba yada emane si yanyan omo me ndanga sanya ne na tie mu angasa ngobo to mo so mo we angasa omo nyina ya da be ada yesa ni pa ya boni ya nwuru ni pa dansu ya nwuru si ya da be yada o de so bo be so won na online nyam sama se anyansa afoda ngati afoda ado boni so no online hallelujah and no on ka virgins no no ti ansie one can because pasio nyansani o omu na ya de be ada na ene na tie mu nyane wo mo ntie mu na nyane wo mo ene fa na woni kwasi ade a na nyansa bo ne na nka ho na we o de manfo na sefo no ti ansie na unka virgin no virgins na nka ho ma ya o ya halot ne ma de manfo de be ne ma minum se e be siesia ta ne ma no ene tie njimi siesia o nyame ma ne ye nyame asem ba won nchai enso mo emudo enso mo emuno se nyame asem no nko ade fa ba obra ngasa amen na etimia aboa yego sia wa de kwai hallelujah wala ni ajia hallelujah radi pia wala ni ba jie muni ndada abaye hallelujah sa ayifo ko na eba no wona eba no mu fi yam ga da bai ngo sia no na pe abe ni ewu se ya no kura ni obi na ka tire wa wu se ya no kura ga sa wa wu se ya no kura ga sa u ga sa ni tie no pe bi ni amen sa ka eba obi se tere na eba no abe ba ni gigi wa wu abe na wa wu ani tie bai
afa be nya so bi nka wa sam nkyerɛ yɛn mo ti die mo ene ba no na me me sɛ ya kɔ yɛ ne no ano yɛ bɛ wɔn ma ne nyinaa bibi a yɛnta biara no ebe pia nsa na wade ayɛ dɛ bɛyɛ aba ɛni nyame ba ɔhwɛ na wɔn so na wɔne bɔ na nka no ɛnyɛ abrabɔ mo nkɔ ɛnyɛ abrabɔ mo nkɔ ba me bɛkyerɛ sɛ nneɛma bebree nyame nsɛm mu bibiara mu nyame ba no ho a wobɛyɛ a wɔn so na wɔne bɔ na anyɛ dɛ bɛyɛ anka ho kɔs nyame na awowoɔ wonye nyame ba na so nyame ba you are deceiving yourself. So when you're servant of God, no claim to say a servant of God, you are deceiving yourself. Nyame wo na nyame na wo mi angansa. Nyame no ne mangansa. Na obi ye de nimro nyame ba nya bone. Nyame ba wo man se bia wo nsua no ye nipa sua no ye a. Akata kansa ne amumura, kata tenteni ajojo. Nipa no waso nyame ba. Adentra. So opa sorry ntra. O nyame ba. Nyam abaya no nyina asɔre korɔ nso ɛgyina kyerɛ konkɔn nso amen praise God nyame ba no so nyame ba no ɔde a ɛmmerɛ a na ɛyɛ saa nkyerɛkyerɛ mo afei mo bɔ nsa ma nyame deɛ bɛyɛ ɛma na adeɛ nti na John se ɛda adi because deceive you fún sẹ ẹni a ehu paa sẹsẹ biribi ni biribi tumi sẹ biribi ni biribi tumi sẹ ankasa but Onyankopɔn ne nyansa adi ɔsoro ɔbɛ wɔn a wɔn yɛ nsɛsodie bi a yɛn mo sɛ na wɔatie na sɛ na wɔasi ɛdɛ bɛyɛ ɛteɛ amen because nipa nyinaa kura Bible ne nipa nyinaa bɔ Awurade di ne nipa nyinaa sɛ ɛgye Awurade di a ne nipa nya deɛ ɛtena sɛ nipa pie mo ka sɛ awie ebere mu sɛ yɛ ka no. Na ebe na ebetumi ho bride no adwama na ire no ebe na nke behunu so yɛ nyansafo yɛ nkwasiafo ebe na nke behunu nye hunu hallelujah yebe hunu adan nan ka nipa nyina ya virgin nyina ma abu na ngansa ba na kwasi ba so ba ho se kwasi ani nyansa ni ngansa no ɛyɛ hindasem so ba wo sakwasi anie nyansa ne nyankasa no ɛyin tasam but yebe hu amen nyame ma ɔsɛ yɛ ma hɔn kɔnkɔn edi anim na apɛyɛtumi ɛyɛ deɛ nyame pɛ esiesie yakɔ ɛmo yie yɛabrabɔ mu ɔtwerɛ ɛna adiwo yi mu nsua kasa pa ɔma yɛ nsua ne mo teɛ ɔma yɛ ntumi ne mo boro hu adeɛ ɔma yɛntumi ɛnɔ nipa nkansa yɛntumi nteɛ ne ma nipa yɛntumi nteɛ ne mu nkyɛn nipa nkansa yɛmfa aboterɛ ɛne ntoboaseɛ ɛnka Onyankopɔn asɛm ɔma yɛnka nyame asɛm a ɔho tie mu yɛntumi ntena ase ɛwɔ kronkron mu ɛma Awurade ankansa yɛnyi yɛn ho mfiri adeɛ bi a ɛntene biara ho ma yɛn mu biara nsua nkondombotwa ɔma yɛn mu biara nyɛ sika ne bere ankansa ɔma ahoɔyɛ a ma obi biara mu ankansa anyɛ saa tɛɛbo no ɔbɛtɔɔkye wo ankansa ayɛ de ready sɛ ɔbɛmmoa wankansa mmerɛ yɛnkyɛ ne yɛbɛsɔre abɔ mpaeɛ ɔbɔnsɛm a ɛyɛ adwuma wɔ wie biri ankansa mu Satan ɛyɛ adwuma ankansa na ɛbɛhia bebree sɛ woyi nyame ba no hwɛ yie na wontumi nyɛ bɔne nyame ba ɛntumi mu yɛne mu nneɛma so woma yɛmu yɛni ɛmu nneɛma so ankansa nyame ba no wo a biribie na ɔbɔ ni ayɛ dɛ bɛyɛ agu so wontumi nyɛ saa because nyame ba yɛ dɛ bɛyɛ atuo mu obi ka mɛka ne bi yanom minianom mo deda hallelujah obi ka mo meka ni bidia ye go sia ye ko wa di o ye ko fa ye wa di angansa obi ka man kan bi yes na ana entertain me mo ye nyina die mo se ba na de ka kire mo se mani ka kire mo ma ati ase akoduru se awie bere mu no nyame ba bie no onye saa asɛm onye de bɛɛ enie nyanso kwasi afɔ bɛɛ de bɛɛ ɛbɛɛ na nyanso afɔ nso ayɛ de bɛɛ abɛm na asɛm ɛwɔ deɛ obiara ni problem dodo a deɛ ɔmo ɔgye ne ni yɛ ɔmo tumi so nyame ma deɛ ɔno ɛwɔ problem obiara ni problem ankasa because obiara de saa asɛm no yɛ de bɛɛ
edi biara gye tum sɛ yesu ne wiase agye nkwa but ne no ɛno nko a nnɔɔso ɛno nko a nyɛ dɛ bɛyɛ ɛnnɔɔso sɛ ebɛtumi de yɛ akɔ Onyankopɔn deɛ bɛyɛ ɛnkyɛe ebi hia bebree sɛ obiara sɔre keka ne nkanea na ɛtumi agye ɛberɛ mu asɛm yɛ dɛ bɛyɛ etie na yɛnam so yɛkɔhyia Awurade kwae ɛtumi agye Awurade ɛtumi agye ɛberɛ mu asɛm sɔre kyinkyim mu nkanea na afei yɛnkɔhyia Awurade yɛ ɔba nankasa deɛ bɛyɛ ɛkwae ɛyɛ ahoteɛ nyame bɛ biara ne ho te ma yɛmfa wei ntwa toɔ nti ɛnna yɛne mo asua Awurade ne ba ɛho asɛm yi ɛm sɛ nyinaa ne ɛkɔ adwendwene bebree nyame ba no ɔke Peter nwoma no ɛdi kae ɛnɛ ne asɛm a ɛbɛ sɛ ɛdi twa toɔ Peter nwoma no a ɛdi kae ɛti aduonu mmienu nyikyɛmu a ɛyɛ aduonu kɔsi aduonu mmiɛnsa ɛmo ntam ɔkra wo no kora tie mu ɛnkɔ oniadɔ a ɛnkɔ ntompo ni mu na momfi akoma mu no dɔ mɔ hɔ sɛ wɔn a wɔamfiri aba a ɛpere mu ne ma wɔfiri deɛ ɛmpere mu ɛne sɛ ɔnam Nyankopɔn asɛm a ɔte aseɛ na bɛtena hɔ no so awo wɔn foforɔ amen ase aba a ɛmporɔ ɛne aba a ɛporɔ ɛwɔ hɔ ba ɛno deɛ mene mo ka aba a ɛmporɔ ankasa ho deɛ bɛyɛ asɛm Onyankopɔn sɛ ɔnam aba a yɛ sɛ ɛmporɔ ɛnsɛ yɛ so asɛm a ɛntwa mu gya asɛm a sɛ ɛntumi nsɛ nipa ntumi nsɛ no so ɛna ɔnam so ayɛ dɛ bɛyɛ awo yɛn Peter kyerɛ sɛ ɛnyɛ abrabɔfo a yɛba panom de maa yɛ sɛni bi ɛnyɛ fi yɛawofoɔ nom nkyɛn ɛna nyame nam so gye yɛn ankasa ɔgyeɛ no ɛnyina ɔbra pa bi so ɛnyina deɛ ɛyɛ ankasa so ne mo ɛgyina Onyankopɔn anim asɛm a ɛne sa na bɛtena hɔ daa no so ɛna Awurade de awo yɛn ɛnimmerɛ meyɛ ne da hɔ na obiara hwɛ Awurade asɛm no yie ɛsɛ ewiase no wan monim sɛ ewiase yɛ sum na wontumi ntena osum so nsua deɛ nkenkaaka ɛntumi nkenkaa Bible ba nipa te sum ne yɛsua Bible nɛ yɛhia light a bɛtumi aturo ɛbɛkyerɛ mo sɛ Onyankopɔn asɛm ayɛ kanea Onyame asɛm ankasa ayɛ kanea na ɛturo na kyerɛ nneɛma bi a Nyame pɛ ne Nyankopɔn nyɛ deɛ bɛyɛ ɛmpɛ Nyame ba no na ɔbɔ mpaeɛ a wonsuo mpaebɔ because Nyame ba no amen Nyame ba no wonsuo ne ntiabuo ɔne suo ne ntiabuo Nyame ba no wonsuo ɔtae Nyame ba no wonsuo ɔyɛ ankasa because deɛ wodi n'akyi na nka ɔba yɛyɛ dɛ bɛyɛ yɛyɛ n'ankasa na mmom deɛ hia no sɛ wona nanam wɔ soɔ otu no ayɛ dɛ bɛyɛ wɔteɛ mu ɛna ɛhyɛ sɛ woyɛ Nyame deɛ bɛyɛ ne ba aba a ɛmporɔ Nyame nam so awo yɛ efi na obiara ne ne biribiara yie obiara hwɛ n'akwan mu ne ne biribiara ɛnyɛ pɛɛpɛɛpɛ kama na ɛnhyɛ Nyankopɔn animuonyam na yɛn ho ntumi nte na ntumi nkɔhyia Awurade kwan ankasa na sɛ bi a mpaeɛ ne yɛbɔ sɛ akɔmkye na woyɛ asɛm na yɛka ankasa a ɛnyɛ biribiara pɛpɛɛpɛ sɛde Nyankopɔn ayɛ de bɛahyehyɛ no biribiara pɛpɛɛpɛ na tumi aboa na afei ɛtumi de yɛ akɔdeɛ bɛyɛ ɛnkɔ mu mpaeɛ na wobɔ a ɛhwɛ obi sɛ obi bɔ mpaeɛ na wo nso abɔ bi ankasa Nyame ba no nso yɛbɔ mpaeɛ a baabi a na wɔ na abɔ mpaeɛ ɛnyɛ wɔdwene sɛ ebi a woyɛ bɔ na nso bɔ ankasa woyɛ na woyɛ bie nyɛ saa mara Nyame na aka kyerɛ wɔ sɛ bɔ mpaeɛ na wobɔ mpaeɛ Nyame na aka kyerɛ wɔ na wɔn nso wɔn hia ankasa wɔn hia Bible sɛ Nyame aka kyerɛ wɔn ankasa afei wɔn hia ɛyɛ dɛ bɛyɛ ehia Nyame ba no twɛ Nyame na gye asɛm efi Nyame nkyɛn ansa na wɔyɛ biribi ankasa ɛmɛ yɛbɔ mpaeɛ obiara nsɔre Nyame ma ne bɔnsama ɛda adi Nyankopɔn ma ɛne ɔbɔnsama na ada adi ankasa obi anya adeɛ ɛtene obi nya adeɛ ɛtene ankasa a wɔyɛ bɔnsamba wɔne saa bi bɔ korɔ no bi saa wadeɛ bi gyaa ne yere kɔware wɔfoɔ obi gyaa ne kɔkɔware wɔfoɔ ankasa nsɛnkeka ne adeade wɔ nipa kɔɛ mu ankasa nipa tiri mu abɛsum Nyame ba no makoma mu nya han ankasa yɛma yɛn ho kwae na Onyame nya ne yɛn ho hom na yɛntumi nye ɛberɛ mu asɛm na yɛntumi ba bɔhyia Awurade a wɔba no ankasa menye ɛberɛ mu asɛm Nyame ba ne yɛ sɔre keka yɛn kanea obiara nyɛ asɛm ho yie ɛhwɛ wo nia sɛ wo nia ɛbɔ mpayɛ ɛhwɛ wo nia ankasa ɛwɔ sɛ Nyame ma bi Awurade Yesu yɛ ɛde bube bi deɛ sɛ Nyame ma mu yɛbɛtumi anya ɔbaa yɛsɛfoɔ ɔba bi a ɔsaa deɛ
He angasa, he na awie bremu na yewe. Wan koye oba de sefo, oba de sefo angasa. Wan koye oba de sefo. Otinyame ansem, wan ko se nyame ansem, ansa ma pe nyame che angasa. Wo be koye wo be bangasa no. Na eponu ma ye de be na to. Nyame ma ne ye. Bia ni na se me so bia de ho ansa na obom paye. Ha. Na an koye se bia. Ebinom so hell. Ebinom so hell. But I don't mean to be with the Indian so hell angasa. But also so young problem. Nyame no see hell no. One also so angasa. Somebody else here. Ebinom so hell. So someone send them but the matter say on young problem see angasa. One was here the bay. You so angasa because you dey opa enko. Somebody else here. And me ba them say on young problem see ko me ba ya do ko le but on young problem see one was here the bay. You don't know. Anasa na go be the apostle some kai amaya some church na masana ma angasa no o na go share I broke on angasa no no obi e wanda so obi e na se yakowa ne ebedi ye bada ye ba nom ye be say ma na enda so hu ebedi ye de be e hu na angasa na se onyango pon no no boy aba wiase no onyango pon no boy aba wiase no ono wasi esuo no na nya hela angasa ha me ba je say ehu pa ye pa na odi kan so nyango pon o siesie no ana ma wotman so hela nka say ye amen anya so bia e ka tere masama mo so helo ni nyame na o siesie no ana o siesu ka sie pa ye po nyame mpa ye san sama ya tie nyina no nyame o nkonkon no enwo ta asem no na on tretre ye bibia mo abrabo mo ka asem ne wontimente wa asem mo ne wontimente awani ya ga asem mo my man see that's it. Also, any assassin, Eodia. Mama, one voyage, I bomb power as one in Monyam. You know, I don't do anything, and I do much, Gary, and I tell you, I'm out with your whoop. Bomb fire, I was a bit blue as a brother. Or what you have to be, what she will be in her. When you will be the one that will or some no crop. So obi a wawo no bia ntime nya bone obi a de wansam aya dwuma na waba woni mo bia wa de so ne ho wa de so ne wan kan sa wuntia o wonsa den so won kon to kwan kan sa mon pa de waso bia wa de sa enna wo de wasam ba ma won krop wan kan sa awa de o me ho bonsam ma so obi nya wodia o ya ne wo sa wa wodia kan sa awa de nyuma be dead ya kan sa Vampire the brothers are brave. But I see I have a border or anyway. We'll be on crop when I'm on crop one so on, sir. Now I was here our brave woman and one or Tianga, sir. Now I was wild to me a brave. Now I'm not here and as I from. But if me a crown or egg so about him, Yagal Samo. I'm not entering about any more young sir. We'll be on crop when what if I'm not your may. What they are muddy and they are double also. When I say, don't go so dear, I know you're here, so dear, my and there was no beer as a brother. So one year now, what that be now one some yeah. Yes, we are ready up on I can kai. Any part crying, I say, yeah. Any part of the airboat, no one to me at the city and cancer. When they are vampires, what banner was getting on go for my cancer. When I go so go never go to accept one and touch the what or be ready. When Yemen and Mutan and Gassano. So I be a bit on golf one answer. When the men are working, they will share a answer about it. Vampires about it, I was in so. So, and somewhere that I won't try ever. If you are in Yagan Samu, Yagan Samu, I don't go for any baby. No, I don't want to be a semi feedback answer. But any woman there at my answer, I don't want more Yagansa. In the cell, I don't care. I don't want to let you on golf food. And so I tell you, the bad man answer. Sansa wa de pa no na betna na edi atira gansa wo ba na hyete ni di maya bra yi e wa de nyina mu yesu godin mu ana ya ba mpai amen.